Yankanina dawa. When she was home, one yammy afro, one yammy srawo. Ye, Baba Gideon, ye. Take a one, my answer, Bemwa. I got up for a moment, and him store. Uncle Yanim Guasia, if you fire sent to man. Ye, Baba would ye for Jessica for. Would you want to send it from and I'm in after when you went to China, what you hint yeah, what do you want for? You come, baby, give your grass and you may become a war. Give your grass and you may become a war. You come, Yeti, Abasa Modi, Namibe Kwamao. Bible for the way, if you am rebel, your message here now. When the ball by you come, Yeti, give your grass and Namibe Kwamao. What's in the Nasia? Brown was in a 2 year old Diamano or the Chakao. I walk at your man, I went to our car, Sika, my mom, I am or the Chakao. No, dear Brandon Check, over Prophet Gideon for your seed, do a man for a seed, do a seed coach. I just saw the canals. I can't do Matatron. Holy Linda. Lydia, Vida. I know it's true. Why not on this way? Of a running train. Oh, Yamiti. And why Yamiti? I ran Yammy to meet you. I will like join Yammy. Tell us, you are dear. Who could do for Yamino? I are dear. And I know I mean. That you know you're portrait upon Yammy. I are dear. If you're Yammy to me, and Yammy, dear man, I are dear. Of us, I are dear. See you come. So far away. Oh, dear. You come. Baby, give your grass and you may become a war. Give your grass and you may become a war. You come, Yeti, Abasa Modi, you may become a war. Give your grass and you may become a war. I'm for the way, and I am rebel, your message here now, when the ball by. Give your grass and you may become a war. You come, baby, give your grass and you may become a war. The warrior prophet Gideon for yes, you don't know. Forgive your name. The warrior prophet. What's in the 12 say what crop? What you in the qua? What I know, no quay. All of the hours say that. Bam,
animuonyam fuono no obama was in so masano namwe abofo ni na ka chere no what is so konkro na ya chuma what is so konkro na saya dia what is so konkro na ni namwe adia kra na wo hwehwe adia na ma watoba ya prophet Gideon for yes no the warrior prophet so konkro shanema to me na shanema adia chuma bwanema eti bomadia na chipini noe na wo nenya ya resa nenya kwentuo nenya jumapa nenya warepa na mpumtuo mara anybody can say draw that's why you draw to me vanity na me to me oh vanity oh konko ujibini wana woni etiemu eti akika fue mon kama nuntum mon mara mo wase na so konko na mo Yehuwa Israel running to an among him in the war prophet Gideon for years, you do have him would do Jatamia to Jagu or Toman Kumachra Maneme, and the day you may chill rather than one yaw domon one more, one phone for a domon quadrum, baby be a wood see me be an Miss Lens and Karim Yakupon Secretary Rima would be Duncia or she have therefore one sure, brother Yehuwa Israel so journey in, and the day yet the soon some I would do near Brown. Ebinom say yen nuanom muslimi fuo ye no nyina afri yefunu baako ene ye be kyerɛkyerɛ na wo mu kurampo no nyame ahyɛde no wo mu di so kurampo sene yenye kristofo no enti ene me be kyerɛ bible mu aduane a ye nuanom nkramofuo edi gyayen a yenye kristofo e wo ye tworo kronkron nim a ye nuanom nkramofuo edi gyayen ye ya pamu mienu Ishmael ye apamo de mienumba enti ye nuanom ene nkremofo odo enne anadwi de many pastor Daniel tena adwamu de ye de sunsum sem ene niyema na ebrewo ene akwankyere na ebrewo Erade nka wo ne rade to anam nsi oba na o hye video na duro bi so wate ne no obetu asom nsem obeti niyema awurade asema yesi yenye kristofo yenye a yenni so yedi tia pempem left and right sa oba adwa wutie from England me chia England fo nyinara erade nka wo ne rade to anam nsi ene ebe kenkan obi a comment ya wode baba nti no wo so na wutie na do comment ya ba bibi kire wadwen so na waka na ne nyina no ye betie ye comment o person of frey ya betima frey from 0553733808 o person ba program no so a o betimi na ye bie phone line na ye den atum o person ba program yi so a o betimi afrem 0553733808 Everybody shouldn't run into an ammo in sea. A bunum makers, Muslim for dear, almost dear a banner saying, and never software will come on Muslim for a unianum.
ɛyɛ apam mienuma ana pasada na nya apam mienuma ya apam mienuma ɛyɛ din apam ɛyɛ Abraham yɛn yɛte ase yɛ Abraham asefo yɛ Abraham asefo Muslimfo so yɛ Abraham asefo Isaac and Ishmael omu nyina wo yɛ apam mienuma enti ene yɛ bɛkyerɛm ne akyerɛ the region why ya mansena every yɛ gifree Israel for so ma Saudi Arabia for ene yɛ baba bɛkyerɛ sunsun mu nsɛm enti okramoni bi a wonje nyame no saa kramoni yɛ fa ne kradue enti yɛ ka wo kramoni a okra a wayɛ ade a yɛ manamo eno nti yɛ fa ne kramo yɛ ka kramoni a okra a wayɛ ade a yɛ den yɛ manamo nti okra bia na wonje Yesu ni no wonje disciples na ba ye no adifo tete adifo ni no saa okra na yɛ fa ne kradue Yesu Kristo wose wo ba ye no wa ma meyi bibia mfiri wo be hye mmere ne mu kena enti ne wo kwan se yi bibia firi mu enti mozremifo eye yenuanom preko pe biko ye furu ba ko mu ma enye kokoba na enye dedeba ni nyina no Abraham ma ene yen because mozremifo eye Abraham asefo enna ye Kristofo ne soso no ye Abraham asefo enti aya pamu mienu de en emma mo amo frefre no munyai enti ne aya apamu mienu nya den emma so de say because ye nyina ye Abraham asefo ne enye kokoba ne de ba ne nyina ye krobofo ma ye nyina ye Abraham fo nya den emma enti enne dai ye baba be kire sunsun mu niema amwo hunu eniema ya dan ewo ho na muslim ni bia unua no so dia se muslim ni bia enyem papa mu yenua ne wom hallelujah amen eti yenua ne de en ene wom eti bible mu aduane no yenye Kristofo no ye gya to ho no e de ama yenua no muslimifo no ene wom di ya dan egya yen enu nti de ne mabasa me de sa teaching si be ma because aduane bi wo bible mu amenu mu yeni aduane ne susu ne beboa yen am yanyi yakɔ yanim yahunu nyame anim onyam ende menu mienu yenye enti nyame de asotwea ye den abaye so because okramoni ekɔso de ohoro ne nsa ohoro ne nan wa sabi wa ohoro na se wa ohoro na sum ni nyina kai ne se mo mfa na no nkoka obi ade ne nsa no mo mfa nkɔbɔ koro no na se ne mo mfa nkɔbɔ adwaman eye nka ya ye kai no enti no nyame so ka kire Abraham se wonye yawa ne na se enye ojo ka kire Moses se wonye yawa ne na se enye yawa na Aaron no mo baba be somo a wonfa nsuo mu no wo mfa horo mo nsa no mo nan ene wo ma anya dai wo ma anwu ene yenye won say Awurade de yare corona ba ama ne ye horo ye nsa enti ade bi Awurade be hye yen a yenye no e de asotwea ye dan e ba ye so choti yen won say asotwea obroni ndi okrama akoda ye ene e ma yenya ace yare ace eno no obiri ne kwaye roba eso be hye roba na wunya ace na wo be hye roba na wunya ace na otokwan ne da ho ye dan ace ni ba ye dan ebebo wu aho Awurade wo se wo ye moja to da wo na ya mo no no Awurade woni mo deda enti woni mo nyansa ma Awurade Solomon krampo bisa nyame wo nyansa na nyame dum Solomon nyansa ma ne huna de bonyefo enti ma mi na no mo ko akwala ba akoso no nyame ma Solomon nyansa sa ma mentra me nyase de mekunu no se ye ku akwala na obi bia ne yembe hye no wonno ne ye ne ba enti ya ase nyame wo nyansa so ya se obroni ya condom say oh any e wode prevent AIDS na wo she condom na obi no woda no otutokuru na da ho eje de ebegbo wura ho hallelujah ene ye besua de pa enti wo ba no a share video na ye de ama ye be church Bible mu aduane ye Kristofo ye ni ye de ama ye nuano muslimifo no mo ye de wo mu di ene niam ye de ekoyi ye de ema wo kan ye nko akinka sema edikan no di fo ebe ye fi Ezekiel 43 atifi asmose asori fie foforo no animonyam Ose ana odime ba apon kase a ehwe apuye kwan so. Wose wodime ba apon kase a ehwe apuye kwan so. Ade nti ne apon kase na ehwe apuye kwan so. Yaka apuye east. Sa.
ɛno nti ne mosremifoɔ ɛbɔ mpa yɛ mo face east no ɛhɔ ne nyame ani mo nyam yɛ den epie firi ba enti Muslimfoɔ ɔmo nsum awia o enipa bebree ɔmo adwe sɛ Muslimfoɔ ɛsum awia yɛ Kristofoɔ ɔmo na ɛsum awia yɛ te Sunday awia da Sunday ɛnɛ me sɛ me ba be ma revelations akɛseɛ bi wɔ turo ne mu a wankasa no yɛ mbɛhyew na abɛhunu wo status a wogina aso Kristo ni program yi kɔ wie don't blame God, blame yourself. Hold your here. Muslimifoɔ was nyame sɛ yɛ ba besi asɔre dan a yɛma nani ɛnkyerɛ asɔre dan nani nkyerɛ apuonye kwan so because apuonye kwan so hɔ ne nyame anim onyam owia wɔ pie firi east no abɛsi akɔtɔ west enti yɛsi asɔre dan na anaso yɛbɔ mpaya ɛhe fa saa ne yɛde asɔre dan nani kyerɛ me wo bɔ mpaya ɛhe fa saa no de wani kyerɛ wo bom paye no ehi fa saa no de wani ayede akere ba de nyame ani mo nyam pie firi ba na enu nti no wose sɛ ma me ba talking kan ho biem na akere hom ose ɛne ɔde aponkase ahwɛ apoye kwan so na no na hwɛ na Israel nyankopɔn ani mo nyam firi apoye kwan so wose Israel nyankopɔn ani mo nyam yɛ dan efiri apoye kwan so reba wose Israel nyankopɔn ani mo nyam yɛ dan efiri apoye kwan so reba wose efiri apoye kwan so reyɛ dan ereba wose efiri apoye kwan so reyɛ dan ereba wose efiri apoye kwan so reyɛ dan ereba enti east ni nyame ani mo nyam yɛ dan epie firi ene me ke bibia kyerɛw east ene nyame ani mo nyam pie firi ba enti wɔte sɛ yɛ si asɔre dan a yɛma nani asɔre dan nani mo nkyerɛ east saa to so ne yɛ bɔ mpaya ana yɛ altar no ani nkyerɛ east because ɛhɔ ne nyame ani mo nyam yɛ dan pie firi ba maame wonya nyame mu nimdeɛ nti na yɛ wadwen sɛ nyame ni hɔ sɛ wonya nyame mu nimdeɛ paa na maame wɔse nyame nhyira ne ma nipa yɛ ɔdefoɔ na wɔbrɛ dwuma deɛ yɛmfa bi nyɛ den ɛnka ho nti wowɔ nyame mu nimdeɛ a wɔbrɛ dwuma nyɛ den ɛnka ho ka ne ɛnkɔ ɔse nyankopɔn ni mo nyam fira poye kwan so reba na ne te sɛ nsuo bebree ne wɔse nyankopɔn ani mo nyam pie fira wiye poye kwan so ba na ne te sɛ nsuo bebree de yan ɛne bisa musa fa yeho anhia so wadwo ne yen oba ma ho te sɛn kan ne nkɔ wɔse na ne te sɛ nsuo bebree ne na ni mo nyam ma asase hane wɔse na ni mo nyam ma asase yɛ den hane na de a mehunu no ate sɛ adeɛ a mehunu a ɛba bɛsɛ yi kuro no na ɛyɛ nisuade hunu a ate sɛ adeɛ a mehunu baabi anyame ani mo nyam pie firi ba enti ma mete sɛ wo bɔ mpae a na wo pɛ so hunu nyame ani mo nyam a menua ba ma me genete ho te sɛn yɛme nhyira wo sɛ wadwo ne yɛn wo bɔ mpae na wo pɛ baabi anyame ani mo nyam pie firi ba ɛne efesi east enu nti wɔsɛ sɛ yɛ si asɔre dan ana yɛ spiritual altar ma emfesi east enti Muslimfoɔ ɔmo nso wia ɔmo di mmara ne so pɛpɛɛpɛ ɔmo yɛ twerɛ konko ne Bible ne mu aduane ɔmo na edi gya yɛn ɛne ɔmo na ɔmo yɛ ho adwuma ɛne yɛnyɛ Kristofoɔ no yɛte baabi ɛne deɛ yɛaka yɛn ne yɛano dedeyo dia kan ye ne ya no eni dede yo ba Muslimifoɔ no de wo mo ye niema wo mo ye things so tie tie enu ti wo mo bɔ mpaya no ma face east no because wo mo nim de so tie tie wo mo nim de empire bo na wo bɔ no onim ano ene wo Kristo ni ebie ni shop anopa na wo bɔ mpaya yes me tadi so tadi anu ajampa bono ba Muslim ni no enya de obefio aje wa bompa ye na ye den awie ma me moma yi hunu se ye besum nyame afa se ye sum nyame biara wo nhyira yen won fi yen ba wo hunu na kwan ene na hyede so a eniema timi ye den edane ye den ema adentin Muslim ni ebom paya no face east aden na wo bom paya no akoto no de ne moma nim ayeden atafom
to Kristo ni wa share guarantee ni high hill no gina water so no obu atopa ka ne ngo wose na awurade ni monyam ne ba efie wa pon kase ehwe apoye fam wose wa hu ba de nyame ni monyam ba ye wose efie wo apon kase a ehwe apoye kwan so enti the moment ya wo di asore dan na no ebehwe east no nyame ni monyam ye dan epie ye dan efiri ho ba ami ewe enye duro enye dudu enye chia obakochi abakoje bansra to nsa eni beye bibi di nyame ahyede ne so na honto di awurade aka no di so eno nti no mojiremifo no di etwom wo sika no enne no na me be kira wo enye bibia wo mu di ahyede ne so wonum sime ko meka ba me yiye kan yenko ya to akenka asem so Exodus 30 verse 17 wose na awurade ka che Moses say fa yawa ya koduo wose awurade ka che Moses wonyi fa yawa nya dan koduo nso na senso ya yawa na wadwale mu na waye dan na waye dan wadwale mu me patcho fa me yawa na ota na shoma na me obi wa wonimu yawa na me fa yawa nya dan enkyere no wose fa yawa ya koduo ne na senso so nya yawa ne gum nsuo na wadwale mu na wo be sense ya dan mu nipa he hwanum no mo kwasoro mo huro mo nsa no mo nan yedwa no motirimi fo no mo kwasoro mo huro mo nsa no mo nan isedi ni nyame ahyede so no won wo yare a wa kireti aba as they say ye by force wash your hand ye di aba ne besi yeso adie bi awurade be kan ye ni so no ye di aba enoko ba be ni wan huro won nsa ye be hu ma ye ma nwuram so tia sie ena na me ka choche mo kofa esi ba ye oboriti mo hye roba na prevent wonim se uturu mu kwan da ho esi ni betima ye dai agbawura ho no odo mo ni na wo to bi o ka no kore no adi na chi ye kan yawa ade we ni yawa we ni yawa si wo ngum nsuo na Aaron no mo baba be som a wo ngum nsuo na wo mamu hwan no mo kobo pa yo mo horo mo nsa no mo nan e wo ye churo ni mo ba ye nnuanu Muslim enwufuo edi so ene me no mienu ye tie so de dem ye nyame aka no ye nye ene ye bre anyone go ya don't blame God, blame yourself. Mama say why you were shiro ba say why me from Germany. We bia tum e wo Germany. Erade kan ho no tutu anamo nsi oba pa ho te sen. Ohini junior so me. Ene day die eye fire ja. Ene ye chire Muslimifo ene Kristofo. Muslimifo me ba mami baby wo tie me from Georgia enne day mami baby bia tum e wo Georgia bonten so oba pa ho te sanye wurade hira mami wate kan yango wase na wadwale mu na fasi ahia nto madan wase fasi asode dan nan ne afa wi chia no ntam ena fodi mukia ne ntam ne kum nsuo na e wona ne manfa sa ya wa ye wo fi a wodi nsuo gum etwa 7 white candle ehia ho a apofo no be purify nsuo no enti wo bi yare korempo na wo sa nsuo ni bi ma ne korempo na e ma yare de ko se yare bi da wo bi so na wo di foda water gu nsuo nim na wo di dware na wo di colon egu nsuo nim di dware na e cleanse nipa no eyi yare ne yeden efiri nipa no soko ya wan obi hu nimu yeden edem ena hu spirit biati yawa mu won se yesi nyame 90 say yawa odo ma wani miri pa wan se yenwanu Muslimifo ene me ma Kristofo ani ada ho pa because no maja ye aduane no ama Muslimifo nyina ene wo mu di aduane ni jaw ene da bia wo bo nyame sobo tonso akese na wo kam surokotokoto maya selelele na wo brunu ya wo be kwasode ni wo sofo a brunu ya nyina so ti ase misima me niema ne wo churo nimu so ti ate churo nimu a ne niema ne yadan ewo Muslimifo ekobbo mpa yo mo horo mo nsa no mo nan Kristofo corona iba ye nyina obi ade ase na sore kwan ya no ma mo be horo se na sam ye sunsum no nyame na sam ye ocha enti si ye nisu a wo de bi baba be je by force
ami edi so kan ne enko ose na ye won ne man fa nhoro won sa ne won na ho sa so we ko hye na hye ntoma dan mu a won fa nsuo ne nhoro won ho wo se wo ko hye achia ye ntoma dan se wo kwa akosom a won fa nsuo ne nya dan enhoro mo ho na wanwu na wa anya dan wa anya dan wanwu eti the moment a wo di ade we begu nsuo mu agu ho so no wo empatuwo party ebe paraw sa kan kira wo me se empatuwo ebi ba ya dan ebe paraw sa atofuwo ebe paraw asan musuo ba ya dan ebe paraw ene ye ni so ya to akone ye jan ene ye se ye wo morning god no fufu ne hwan maame ya ma ye yes nya ye yes ni ye no nye ye no wo yo Kristo nya di nyame asede ne so enya Kristofuo ya da ne ho kosia man kwa Kristo so afayo kura so be kura Bible for se wo be kura Bible kura ko ma mo kwasara no afa wo ya wa enya de obi ka no wuti de ho beto ye Awurade aka ne yedi so enye de obi beka enti ye wo kiri yan yeso ye taa ye ko yenim na brabo ne ko nanim obi do anu ado ne bi obi tan so no so atan ne bi ne ko wanim na niam nyina e ko soma wo kan ye nko so fa nsuo ho won ho ne wanwu so fa nsuo ho ro mo ho no ma anwu ana so be ba fa obi cha na be soma be bo ja afodi ama Awurade a won horo won sa ne won na ho na wanwu na nya da tru ma de ma wo se enya da ye be ye corona na nya nko ye because e be ye da because no yes see ati ye horo ye nsa ene ye se ye horo enti Awurade de bibi be ba so onipa mpo ne ye corona na nyame ho homa beta ye kire sa so ti ase nyame wo ma beta akire enchiro be ma na sema ye den abam ti be horo ye nsa asa horo ye nan asa horo ye hwa ho aka ho kan ye nko o se wan horo nsa ne won na ho na wanwu na nya da tro made ma won was enya da tro made nya dan ema wom o me ne o masefo was woni wasefo nyinara wa won to aso nyinara was e wa won to aso nyina o se kin ho te sen kan ye nko oba so na o hye video ne ye ko yenim ne de ye sua de pa e se ye sua saya asore dan ye besi no sa ye di apono na ba hwe east ama nyame ni mo nyama pie firi ho ye nye muslim fo ne ye na ya ne kase muslim fo de o musum awia sunday muslim fo ka sore ye ne ko sore sunday tina ho san enne ede wo medresin sa ne muslim enne day muslim fo akoyo ma sore ye kropo ne yesum awia to dia ye ne ko sore sunday ya ka sunday ya dia enye owiada owiada sa ya twaso Psalm 95 verse 6 wase mumra me yemutu nkoto nsori Awurade wase mumra yemutu nkoto si Allahu akbar na wa yedan wa butu na wa sori Ewurade hwanum no mo kobo mpaye a o mu butu e sori Ewurade yenyanum muslimifo ene kobo mpaye a wo mo sori na o mo butu Ewurade ye Kristofo ye gyina wo se banchi dua me banchi ya madua wafuo mu ye gye ho puti ya mo ye nsam Nisudo na atopabuo wonam ni de tu bete sound wo ba sore ko ba wonsa wo se mumra ne mutu na yenso ne Ewurade enye muslimifo ni mesimaame market ye wie ye bie phone line na to no afre no ahwe wo momudi de chi wadwin bia afre na me ma ye ready ho dia se ya ye ready be ansa so dia se hwan no ni koto e sore Ewurade me pa cho ka wo ye ne mama se wa ante ho no wo se ne ma no ye de wa ante ho no Psalm 95 verse 6 wo se mumra ma ye mutu nkoto nsori asafo Awurade wo se mumra ye mutu nkoto nsori Ewurade me pa cho type quotation Psalm 95 verse 6 wo se mumra ne ye mutu na ye nsori Ewurade e wo ye yafo no anim owamfo nanim the great one anim eti mumra ne ye mutu na ye nkoto na ye nsori bisa wo se yefo ne butu akoto sori Ewurade enye muslimifo ne butu ko sori Ewurade but one ho chiri don't blame anyone blame yourself
Sa pepepe. Christopher eba so echichi ho fonfa moda ho se ba ntibia no wo mafu nchira ho wa ba ne nsam kura mpo na yesa wo se yemra ni yembutu hwan no no mo bompa yo mo do mo manim aka fom hwan no no mo kwa soro mo wura mo na se mpaboa enye yenwanu muslimifo why omwa eno Kristo ni oda wura ne mpaboa o papa e se die krompuna wo kɔ ne de ma wo beyi wo na se mpaboa wo se Moses yi wo na se mpaboa na sase wo gina so no e ya sase kronkono enti wo do prayer ground ho de ya you need to remove your shoe you need to remove your high heel kan yankwa Osumum na me mutunkutu so we awade yanyefo nanim na ono ne ye nyankopon woni ne ye nyankopon na yendie enti okramoni bia wonji nyame ni ye fe ne kradue wo kramu a wo ji rade de ye fe ne okramoni ntache wo kra wa ya de ayama na mo sa pepepe odo ye ni muslimfo nyina ye baako eniema ewo Quran ni mo no ebia ne wo Bible ni mo ye kura bo ne Bible ni madua ne because Bible ba first eja Quran hwa yema ye ni na ho papa enti muslimfo edi mmara ne so ama mmara ne ekoyie ma won ye Kristofo no enchire ho wansi kura woni bi no de abetena so dem no ochire ne ho san egu ho yema ye ni na ho wo so mmara ye nkoto ne yemutu na ye nsore ewurade ewo ye yefo no wono ne onyono yen yenim enti ye banyame anim a yemfa anidie ani wo buo ema no na so ne fie ne waba no kan yenko oso ne ye nyankopon na yende na didi bia nkrofo woso ne ye nyankopon na menu mienu de ye na didi bia nkrofo ene ne nsam nwan Ewurade nwan ne ye tie benani mamom ye nya nkyere ho no ne yemre ye ho ase na ye nhya dom na se na de Ewurade wo ma ye no bo mfa ma ye medidi wo dom ankoma kyere ma kan yenko ye twaso Exodus 3 verse 2 no wose na Ewurade bofo yi ni ho adi kyere no won kyekere bi mfimfini wose Ewurade bofo yi ni ho adi kyere no won kyekere de ye mfimfini jaframamu wo jaframamu na wo hwe ye na hwe na why no na ya na eba for ye why no na omoba onyame ya doma o kyera me ba bi tu ne bedi ye kum na ntwie be kan hanom no wo tu bedi ida wo dwan ana na ntwie ne ye kum no ne ya sere ne ya patamaw ne ya dwiraw wa wo mu mojamu no ne ya dwiraw na niema yeyia maw na bofo na mawo no no de nhira ye den abrem sa ne ye wa ha kan ye nko wose na Ewurade hunu se wa ma ne rehwa no onyankopon firi nkyekere nim firi se Mose na wose minie ene wose intwimpiri ha yiwu na ase mpaboa na de ewugyina no ye asase kronkron na waka se mini wa agya nyankopon no Abraham nyankopon Isaac ni Jacob nyankopon no ana Mose kata nani efiri se na wosuro se wo behwe onyankopon ya twaso Leviticus 12 wose awu akire agudwira wose na Ewurade kasa kye Mose se kasacho Israel fan nese won say so ba bi nyinsan what wo ba bi nyinsan no wo obabani a no wo obabani a ne ho nte nanso wo se ne ho nya dan nte nanso se de ne nsabo mu na mutie na de to so nwotwe no wo twa abofra ne twetia wo se ye ntwa abofra ne twetia no ntrata na mu adaduansa na nyensa na hodwira mogya no mu ma wonka ade kununkunu bia wo se ni wo kwan sa de kununkunu bia wo ye de wo ka enti wo wu a kununkunu bia ho no wo ma ho opem se ye bedwira wo ate wo ho ni ato ba ni din ama wo sa ne enko o se ma wonka ade kununkunu bia ra na o makronkro bia wo koti se na hodwira na ne be wie duru na so wo ba a ne ho nti adapi mienu ne nsabuo na mu no na se ahodwira na no wie duru ma obabanyi ya na obaba no a won fo dwanten ba wadi afe wo se de wo dwanten ba wadi afe wadi bebo ohye afode ani abro no ma ba ananya nkuku wadi bebo bone ho afode emre hia ye ntomadan na no yes emema osofo no wo se emre de yen osofo no emre hwan osofo no emre hwan osofo no emre hwan osofo no pewodifo bi e woni mo de ne fa ho bo no na won kyerɛkyerɛ wo niema na niema nkoyie wate na watena ase ache me se watena ase aye den ache pe wo bia woni mu de on church ne ma ne niema nkoko yie ma wo kan ne anko fa be ko different quotation ne anko yanko
Exodus 29. Tifia so say for body asofo hye. Cha. Wose na ye na ye fa dwira won. Wose ye na ansa na ye be hye osofo taare no. Se ye dwira ho. Ye bo wasu. Mesi obi bia ya hye no sofo taare no. So quantity ye dwira ye bo wasu. Ye you be. Na wo wi wa quantity na wan kwa nya 2 years 3 years 4 years. Because na so ko shi obi ase nyame mu no so obi introduce am nyame woni mu. So tiate nti na so quantity ye ne ye tetew na adwaman bi wo mu ye tutu ama wo haw bi wo mu ye tutu ama ba loko bi di wachi adane na firi wachi na wo pia wa ye den aye nam because bible am ya je nye ye ne honam ni moja na nya ni wie matumfo ntuma frɛ kabrechi aye mfa ye ni nya de ehu because wo ba beko wo ba be se wo bonsam no nyuma nti wa nyina yi a obe haw kan ye nko Wose na ye na ye fa dwira won na woni masofo fa na ntwiburuwa ba ko no odwanyi mienu a woni dem. Wose fa na ntwiburuwa ba ko no odwanyi ni a wonye eden woni dem na fa ku brefie ba ko mu na engu brefie no mu fa bra ene na ntwinyi ni odwanyi ni mienu no na fa ewo ne mabre hia yentomadan na no na fa nso dwawe won na fa ntade ne hye eron. Wose fa ntade ne yeden hye eron. Wose fa ntade ne yeden hye eron. Wose atade yu ene asofo tade a asia ese bakatari. Wose ene asofo tade a asia ese bakatari ene asofo tade ne adabo no na fa asofo tade ne chichanimu ni boni mu na fa abotiri ni boni ti na fa konkon ya hye no mo no mo kobo mpa yo mo hye tade yu enye enuanu muzeremifo wo no mo kobo mpa ye kristofo ye kwa ye go show you stomach and show your back and show your sisi no pumping you food ponchon no de abegina sorry dem wo de be you sofo ahwe ho enya wo mo tunum na me de be ma makoma ya wodi ya me de be no pumping you food say kingring gidigin say di fun kansa fo twene Kot ya se ni wo sofo no wo ye obi adwaman kakra woni mu abehu na yi na hwe se brakan ko Bible no obia okobie Genesis anu wo de akọ yinahu kan ye nko wose na fa ntade ni cheron atade yuni asofu tade asese batakari na fa asofu tade ni chichemu ni boni mu na fa abotiri ni boni ti na fa konkon ya hyede ni fa mabotiri wose na fa konkon ya hyede ni yeden e fa mabotiri ni hwanum no mko mpa yo mo hyatade ye nnuanum muzirimifo enti akristofo no ye nnuanum di Bible mu nnuane ni bebre yeden ejayen enti enem e be ma wani ada ho se sore ye nnuanum omo ye nnuanum what hawa ye he enye zongo no bati hawa enye zongo no bati adam enye zongo no bati Ibrahim enye zongo no bati Ibrahim enye zongo no bati Zakaria ba ni nyina na wo ye twuro nim we are the same we are one blood if ye Abraham asefo enye mpapa mu ye Abraham asefo etu hun muslim ni ya unua no mo ma ye no do ye ho kan ye ngo ye to aso 1 Corinthians chapter 11 verse 2 no o say na meyi mo ase mon kai dan nyina mu na mun kura tetesem a me de hye mo no mo nsa no mu na me pese mo hunu se oberima biara tiri ni Kristo waso oberima biara tiri ni Kristo no ntino wo muslim man etina empono nechi na emema na yeden akọ awurade anim told ya se okwa man tina chire na emema na yeden akọ awurade anim kan ye nkwa Ose oberima biara tiri Kristo oberima biara tiri ni oberima na Kristo tiri ni Onyankopon oberima biara a orebo mpaye anaso orehye nkom na wakata ni tiri so no oni ni tiri ni na oberima biara a obo mpaye anaso orehye nkom na ni tiri so da ho no oni ni tiri ni fa me call the next one ya to aso e wo Matthew chapter 5 verse 17 no wasimun susu se me ba se me be se mra wasimun susu se me ba se me ba be se mra ana adifo no me ba se me ba be se mra ni mu kena enti awurade wa meto mu amoya
Old Testament, New Testament, Old Testament, New Testament in your one. Yamase me patroti wi. What wa mase wo bese mrano wo baase wo beshimu kena into old and new ni nyina eye baako tom. So mama say me ba bese mra na adifo no. Sa mama bese no na emo me bese ne ma. Sa na no kware me se mo se wo soro ni asase nya ntwa mu yi. Sa atwere bia ketewa biara anasa ntinsaye baako mpo. Every free mra no mu. Was every free mra no mu nya dai entwem fa me for the next one. Samson ya to aso Matthew 5 verse 33 wana wasi bio motisa wasetetefo ne se enkantam hunu na mfa wontanka de ma wasi enkantam hunu mom ke kantam entam hunu no enkantam hunu kan yenko wasi mam enkantam hunu na me de mese mo se monkam tam kura wati mese mo se mam enkantam kura no we ye koma ye man mu mpanifo no mo ba be di ade a na mo hye bwakese no makoji afna da kroma be kiro ta yakofna se ni kitatumi akofna se yakofna kitatumi enti the moment a wo di akofna be swan na wo be kantam na wani so no edane curse ema the nation edane nume ema nation eno to the Ghana yenko yanimu da no ba be gina wa na gina because no ye koji akofna na ne ye keka nsema kesiye because ye petumi ne ye keka nsema kesiye wani so edane nume ema enti wo se ma ye keka ntam hunu Dabi. So yes here. Can you go? Osimede me semo say monka ntam ko. Monka osoro. If you say Nyankopon ahin. Nyankopon ahin. Enti the moment I wodi akofana na kire soro no wo ka osoro. The moment I want pay akofana no e dia kire soro no mi be sai o meya mi be somu meye ni yie sika bia me de me nsa beka no mi mfanye sei ni mu di sika na ne de wo because ma kantam hu no enti de niam boni e de apinisie e de wo hawo e de musuo e be bere wo man no the patch of battle no share video no what kan yenko monka osoro efi se Nyankopon ahinwa na monka asase efi se ni 90 aso monka Jerusalem efi se Nyankopon ahinkese kuro na so enkwa wo trintam efi se wuntumi nyi enwi baako fufuo anatuntum na moma asem nya ane wo se yema yesem ma yes nya yes mami and we know you know either be ameka nyame nsem shira le manipa ye odefo wo bredwuma de nyame wanke nipa na koma krompa de ubisa na wo ma wo yes nya wo yes wenya ntra betwa kire nipa no wenya za be ye kire nipa no ma wo yes nya wo yes no nya wo wa ma obi ehun so wo wonni ma obi ehun so wonni that's me dia me wo me wo dia me ni ni kan ye nko wase na mama ma asem nya ane wase ye ma yesem nya ane dabi na dia buru sei emfiri mu boni mu ye to aso Jeremiah chapter 1 verse 4 wase na Awurade asem ba me nche se minya menwo na wo yafunu mu no wase wo ye mojato da wo na ye mu no na me Awurade me yada minnimu na wonya mfiradi infiri owo twam no ana mete wo ho ana meti wo difo mema amanaman wonya mfiradi mpie maaya no na Awurade wonimu na meka no so dia tie obi ya soodi ni esi aba wakoye condom so de ba be prevent no to kwan na da wa ya dan so dia tie wonimu nyansa nsere Awurade o kan ye nko wase unya mfiri wa wotwam no ana mete wo ho ana mesi wo di fo me ma amanaman ana meka se Awurade Nyankopon hwe menim kasa na me ya abofra na Awurade ka che me se enkasa me ya abofra wose menka ti mo ya mo osofo bi sumo boy bia anyway dey yakala anyway dey yese ma mi etie jinda me ka che Jeremia e na me kanya me adwen so tie Ose nkasa me ya abofra na emom baabi biara mesoma wo no wadoko wate kono ko kama asem na wuduru ho a me Awurade me kasa mete wano ema obi mo wo bonfia na wure mu numa wo mo mpam na so da wo mu didi ka kire Awurade se Awurade mo adoma nyina wo prebo dide mu che Awurade ya kire wutumi kan ye nko
ɔsi nsuro na ɔyɛ abɔfra no na baabi biara mɛsoma wo no kɔ na asɛm biara mɛka kyerɛ wo no ka nsuro wɔ n'anim wɔsi bɛ nsuro wɔm adeɛ bi nyame bɛka se yam na bɛka ne ɛba bɛtena ɛba bɛka sa Gidio wunyidio ya beka. Wujidio whether you believe it or not we will say it. Any nipa ni yehwe no. Enye nipa ni yehwe no. Everybody ni yehwe no. Sa pepepe. Bible say no men kai odi ne hutu nipa so. Sa. So dia tie. For woni tu awurade so. Na nipa ye nipa. Na dwen besesa. Nipa. Enne na wo bie. Nti no mo sawo no ma bi mfiri wo ho nhwe me se enne na wo bi wo do enne na wo bi ne yodum madam wo ni bi no be hunu se ni pa ba kai wo a obi be wa mane nko wachi wate sa enipa nye agbeto menyo ayigbeni be kacha agbeto menyo wo nipa nye aje suro nipa eja ye wo saman osaman de wa wuko okobu na konta wo nipa de sene a wo ni didi nnomo no de wo te wani mo no de ofa no menyonko no de ofa ni mi sister no de wo dware a wo mani be yi to seminar ma wo no wo ni suro no Mrs. Suro ni power tin. Any power hold on. And then a woman oteti manidi. And then a wunya be manidi. Then was search out. I wouldn't know my dream with him. A children to sub of fret and a web beam. No who know some. Sanka children to sub of friend a wood beam. When young Cono and Namono, they wouldn't do common. They were first, oh, Miss Sister, no. It may can be could have put a mean stomach. She. Hey, mammy, more than a hole. I ready for a crumb. I ready for and take a ready for more crumb. Empty a momo friends and one more crumb. It's more than a hole. No more from who say I back a sack safa. Because in your pan yet. Can't you go? Was he slow and him? Was meant slow and slow and him. Now, dear, do what she dear Namia cannot yabeka was he slow when you would me do what she and slow so yakala. Now, David, you come come Goliath. And Jeremiah and slow. Jeremiah said, Radamanunti, or so you call me do what she who called you why? Dear Macassa cano can't men slow when you see the Yamakasi Yamakacha or my gun and Yabaka. Actually, sir. Kani yanko osi nsuro wona nim na wo de medi wachi na mayiwu ewade asem nie na ewade tene ne nsa ma no ka ma no na ewade ka kire me se wo se ewade tene ne nsa ama ne ka ma no na ewade ka kire me se hwe me de nsa ma hye wanum hwe ene dai ewade de nsa ma ye den ahye wodifo what de nsa ma hye yanum enti wo se ye mra ne ye na meka Nyame wosoma ne wankwa no mese wonfe ne wonfe minyam otimi dome ede ode ye Yona woso wode nsema hye yanum ti wasoma yese ye mra meka enti ye meka yenhwe nipa nsesa no ne yenhwe nipa enye nipa enti ne ye betesa ya dwen maame enye mpempen so obi aduru ti ne ye ko kyan ya dwen wo ma di kan ya wo nko yeso so ye ba sa kan ye ngo wo se na ewade tene ne nsa ka ma no na ewade ka kye me se hwe me de nsema hye wanum wo se me de nsema hye wanum ene de me de wasi amana manso wo se ne de me de wasi amana manso ahenie enti obi bia wo ye odifo no wo ye ohene udi ade wo bibia wo ye odifo no udi ade to odifo bia wakonya udi ade wo nyame mu kitimem na difo ne si hene ye difo ye ne ye kira hemfo niema ye ne ye kira hemfo niema ye difo kitimre mu no adifo ne si hene Ose hwana dai me de wasi amana manso ahenie dɔso na watutu na wabubu na wasai na wadwiri na wasi na watenso na wade asɛmba me nkyɛ sɛ Jeremiah den na wuhunu na me se osuru Kenya bi ana me hunu ye na wade ka kyɛ me sɛ ampa wahunu na me rekenya me ho wa masam ho wose me ria ye dan me kenya me ho ene nyame be kenya ne ho wa nasam ho enu ti wode nasam asoma me me didi wodoma nkoma kire ma wachi de nyame aka no me fancy me woni ada ho wobu anani na ho da bia no kosa no oda nyame ka be ba cho wakoto wa sorry unyankopon se ye so de awurade a na wugina ho se banchidua Missy Yasode Uradi no Ujina ho, ye wash at Chatawell, Manu Buatopa. I'm a bit out.
wonhyira yɛte de onim papa no wanyɛ no ɛyɛ bɔne ma no yɛsɔre nyame no na obi gyina hɔ afa yɛsɔre nyame no afa na obi de ne nsa ewurawura n'asom afa yɛsɔre nyame no afa na obi de chinga pato n'anim wotita ehu baalu ebubo mu gu so na wowia wabisa bibia wɔ Awurade hɔ no fa ne die ma de ne die sɛ no wokɔ sɔre fie biara ɛnyɛ me hanko a wokɔ sɔre fie biara no fa ne die ɛnkɔhwɛ ɔsɔfo no kɔhwɛ Awurade gɔsɔsɔfo no wɔda nyame me nyame anka me yɛ de ka short yes ye nyame ankasa me ntimi nkasa Awurade kasa ne yeso so yenye adwumaye hallelujah amen hallelujah amen enti ye sɔde Awurade no Kristo ni wɔde chinga patu nenum ne wo bobom tatata o modremifo ekosɔde Awurade a wɔde tumi ɛbɔse ya ayamoka la obi nkyira wase so wɔsɔ hini bi ani wɔ te sɛ Awurade menen me kyira wase muslim ni sɛ wa reason ni bi tie mi a wɔte atem wɔte la wɔte ase wɔ hini bi ara ni hɔ a wɔte sɛ Awurade asie no tina ho de da nyame beba no obonsam gyemu na wo beko tima woni na ho mpa ne ma bi nye enhuru sa ya besoso wo be ye nsakraye ewo unyankopon so se kwan dada ni mu na me Awurade me fam no ye madwuma nyame wo ye nyame wo etiti nyame ogusu wo hoda kani yanko wase ampa wa hunu na me kanya me ho ma asem na mayo saa na Awurade asem ba me nche ni mpire nu se ede na hunu ye saa wase me hunu esan a etuo na witu na me hunu ye saa na Awurade ka cha me se atifi fam nso na adeboni be fira ba asase ne sofo nyina so wose de an atifi fam enti wa ma bia wo ye sofo ne wo bonefo ne ba wo so a wo firi atifi saa hu no enchi akato bo wani da ho edra na de wuja no waso akwanche ne wu dware haba mai na wu dware wonum bi ne wu sabi no de bi sraw ho ikofu nim ba bia nso hwe ne ba ya da befira ba wo ba wo no wo tifi fam e no nso hwe e no sofo bia wo tim wate ahwe wani ama ho so wo nso de mana ka tere ma wani ma ho so wate ne dipa nye because wo se wo bonsam nyuma wo se de nyuma unim ba go be for ba be tie si so timma wani nya den ena ho kan ya go se atifi fam ana de boni be fira ba asase wo se atifi fam na de boni be fira asabenti o yo sofu a bibi betimi afiri atifi fam eno te me abri nyina no me hwe soro because me hwe de wo ba hey no mo be me no maskane wo wonye papa you go me say me che wonye papa ma to take it ama wo do be ka bi aka enye news kan yanko wasi atifi fam ana de boni be fra ba asasefo ene asofo nyina so na hwe me fra atifi fam ahenie musua nyina Awurade asem ni enti Persia ono ne wa atifi fam tima wani na ho Daniel krompo bompa ye krompo no chachara bonsam chechire Persia chechire ne mpa bo ti odo mu oni na ho ye ka sunsum nyama ye bi na fie na wufirim no be ye nko a fie na wufirim busum otim sin aye wo ji unshira ma honi na o bayi esi fufie no enye bayi ketwa enkwala nyina da ne adwamanfo enkwala nyina obi anyi hwini ma be woni hwini a wo bewu bibi wo baabi bibi ni baabi ka da ka ye nto ya punum bibi wo baabi pa ntiji bibi di wate ne nipa nye baby ye twa ken kan sam so e wo Nehemiah chapter 9 verse 4 what's na Jesus any bani Kadbil Sabenia Buni Serbia bani so original Lewi for sha what one tia mu fure Awurade what's ye ko bom pa ya yemfa ya nenya dan entia mu akento for yemfa ya ntiam ya de adoma ni basre don emre wa ne bo basre don kan kran okọ camp ba no abebo don wasi yentiemu yemfa ya nintiam yefo no mo kwabo mpaya wo mu do mo nitiam Allahu akbar ya kidefo ye Muslim fo no ye ne so wo ye ntwuro nim ene me ma wa ye steady mi wie program ye plus and minus net freedom calculate se nyame na aya nankasa wo na wa ya e bia nya wo fort wo anya odifo bia ma na nkyerɛ
but ne wanya nti sakra unya mesom no sakra mu na ba bia wonam ne de eho wachia wasi yakobo mpaya yemfa ye nenya den entiem emfre wurade ye yusu adoma kpenkpara na mere wa no abra no ginase no wotwe wo ginase no wotwe wo twetwe amanfo nyina nhire gufom ane yanko wasi na wode ne kase tie mu frɛ awurade won anyanko wasi wode ne kase hifo ne akobo mpaya wo mudi ne tie mu wo frɛ nyame no kramoni si wo ko frɛ nyame Kramoni so ko frɛ nyame so te ase Tano o Kristoni oyi what o Kristoni kramoni ehwe obi fia ma yefa no watchman o Kristoni ehwe obi fia kramoni fo obi yefa no ze kwampo o Kristoni yefa no watchman ani kramoni yefa no zen so te ase security sir Come Okitoni security any Okitoni watchman Okitoni watchman any Kramoni security no Kramoni security and Okitoni watchman Kramoni watchman and Okitoni security ya brand ya de ne kama so they are here Kramoni ko wiade o yekromfo Okitoni ko wiade ye connection so they are say e connection ha wode money na wo Yema yes nya yes me no nye no what ye kobo mpa ya ntiem yemfa ye ne kese ye ntiem because ye nyame wo ye honhom enti bia ba bi ye gina no woni ho so frɛ enti ese ye frɛ no enu ti no mo tiem frɛ no Allahu akbar wo tiem frɛ ni Nyankopɔn o Kristoni de ne kodi konkonsa o de ne kodi konkonsa de nano na ko kisi ma kisi o ba bi o be kisi nte to emre wa no kenkrai kongoro what ye fire ne na ntiem ade ne Bible no ye dane no ti e be de hunu nyame ani monyam nti da Kristofo bebiri ye bre no ho kire mpa ye soda no amane mpa ye soda no because ye niema bia ye de dada nyame nti Awurade ne so ye nyame ono ne bo ye o ye sutumi nti ya nso na obese ye kan ye nko ye to Galatians chapter 4 verse 25 no what's na Hagar ne se na bepo a ewo Arabia what Hagar ene se na bepo a ewo Arabia enti no wo se ya je Sin man sena me pono ma Hagar ne ba Ishmael sa eti Hagar ya pamu mienu Hagar aya bepo wo Saudi Arabia enu ntiri yenwanu mojremi fo ne ko Saudi Arabia no nti ase ye ma me obi yade abisa wate e bia na se kire wo ho no ate wo ho ase obi yade ya no abisa no twebe no na bisa no kane ho asam twebe no bisa no kire wase ye na niema wo ho wo sofo onim tag ni mame won suade ye na niema nkoda nim sina Hagar ne se na bepo a wa Arabia what Hagar ne se na bepo a wa Arabia na ene Jerusalem saso efisa ene ne ma ewo nkoasum sa na wosuru Jerusalem ne de ede ne ho ene ye ne sa efisa watwura se wo boni a wonwo wo se wo boni a wonwo ye dan ma wani nya dan enye sa wo a wonko awo sa ya wurusie na tiamu yes Lord efisa duoni bie no ma doso wo se de woni bie no ne ma be doso asene de owo bi mu wo woni bie no wo ma be ye den e be doso asene de owo bi ma wodo ma woni na ho shabre se safo woni na wurade me pa cho ye bie phone lines na tum wo pese wo frɛ wo asembisa bia a wo pese wo frɛ a wo betimi afɛ e wo 0553733808 me pacho wo asembisa bia wo betimi aye bibi kire wadwen so a wo betimi afɛ e ye WhatsApp number wo betimi afɛ normal call so enti wo pese wo frɛ no number ne ye pin no wo pese wo frɛ na wo ka bibi e fa program yi ho so a wo akwanya ye den da ho Warrior Empire fo so me
chia mu nyina Awurade nhyira Awurade twuma na mo ensi Awurade fa mu mfra dom enkwadom kan ne enko before yen hwe bibi o Leviticus 4 wose bone ho afode sa sine Awurade ka kire Moses say wose bone ho afode sa wose Awurade ka kire Moses say enti no say wo ye bone ana musuo bi di wachi a ye de moa ye sacrifice ye den emma na ho ayeden afi so tias ye wo ye bone ana musuo bi di wachi a ye de moa ye sacrifice ma na ho ayeden afi apam bi edi wachi no ye de aboa moja because yentimi nkyere wo ba na ase age aboa ne de na gina ho manipa kan ne enkoe Osisi obi ye bone efum woni ma Awurade ahye ne sema wonwoni mu biara Awurade emra nsem no so se wunni so a ade a sese wo yeni enti yemfa moja nye protection ya de moja esre epata ema wo bone na Awurade tie wo mpaibo kan ne enko efum ne ma Awurade ahye ne sema wonwoni bi a na okoye mu biara sa enso osofo a wasra no ye bone ema o man ni di so a ene ne bone a waye ni ntino onfa na ntwiba a wanyini a odi mu emre wo yo sofo kura no ye bone a wo ye sofo na wo ye bone a ade wo ho a atwa se wo ye den wo ye sa me pa cha wo a wo be frɛ no frɛ entem because enche bia no ye bepon sa enche bia no ye bepon ye bre no ye aye bre pa ene yama quotations bibiri yesua de bibiri ntino bibi kire wadwen a obetimi afrɛ na 0553733808 na wafrɛ na ya di enkomo kan enkoye wose ya bone ma o man ni di so a ene ne bone a wo ye ni ntino onfa na ntwie ba onini a odi mu no embra mebo bone ho afode na wonfa na ntwunyi mra hyan to madan na no Awurade anim na wonfa ne nsanto na ntwunyi na tifi na wonkum na ntwunyi no Awurade anim na osofo a wasra no wose osofo a enti wo ye osofo atwase ye sra won wo choti atie wose osofo a wa ye den wasra no wose osofo a wasra no enfa ne nsa ento no so na wonkum na ntwe no Awurade ani osofo na wasra no wonfa ne nsa nto aboa no so na wonkum na ntwe ni Awurade nyame ya dom wo kyerɛ no pa ye bi me ba bi awo afa ne ho afa ne ba ye kum na ntwe fitaa e de asra ye den ama na ayi akwala na pie kan ne enkoe so na osofo na wasra no mfa ne na ntwe no mogya no bi enko hyan to madan ni mu na osofo no mfa ne nsa tea mogya no mu no piti mogya no bi mprenso e wo Awurade ani mu no kro bi atwa mutam na nim osofo ne mfa mogya no bi nkeka aduham hye buchi a wo Awurade ani mu no hyan to madan ni mu na won hye na ntwe mogya no nyina ngu ohye afawo bichi a no so na wonyi bone ho afode na ntwe no srade nyina mfiri ne ho difa bese hwe bibi wa Leviticus 17 verse 10 no osi no obiara a ofiri Israel fie ana wo hogwo a obeso wo mu no odi mogya biara no meme mani asasa wa kra no enti onipa bia ne ho kwanso di mogya enu ntine se utwe uku aboa ututu fom because no okra e wo mogya nim enti ese o transfer mane ko enti mu aya mu kotwo ba mu se mu pe echim ne yedi na ntwe mogya ye no wo wudi saa mogya no nyame ni sound nyame time enu ntino obekọ na ntwenam dem ne yede nam na sensei ho na mogya no edure ni yeden efi ho no because no honam ekra ewo mogya nim enti Awurade se ma wonipa bia nya den endi mogya ewa sasi so kan ne enkoe osena metwa no afiri ne miman mu atwene efi se honam kra wo mogya nim na me de mama mo afawo bi chia ne se won fa mpata mama kra na mogya no na wode patama wakra enu ti na me si Israel fo nyina se mumu okra biara eni mogya na owagu obeso mumu nso ni mogya na obiara obefiri Israel mamu ana owagu obeso mumu no a woye a okum aboa ana anoma a wodie no wonhwie ne mogya no ngu na wonfa dote nkata so Which you are not in the Bible, Mukrop, watch the ye Kumaboa, ye she mojanimu, Nayam fan not see any den, and Kataso. No, when I'm in Accra, dear, was what when I'm in Accra, dear. Ni moja ne kra, ni moja ene ne kra. Eti mi si jai for say, muni ne biara moja. Was ma muni na mo biara moja. If you say when I'm in Accra ni moja, was when I'm in Accra, any moja.
obiara wodie no obi biara wodie no obi twa na twene obi betwa na kwene na obiara a odi die wawuo anase die watete no kroni o wawuo wonsi ne ntade wonfa nsuo nyawe na wonfa nsuo nyeden enyare enu nti ne yenua no muziremifo se aboa fu womonwe aboa wu a womonye womonwe eya kristofo ya numu oyide ka bo krama ya no akofa no akowe apaya ma no so yase wodwan wu ya no akowe because ya numu ye den ye de enua no kristofo womonwe saa ade odo eha ena metew episi within the war of Prophet Gideon for a seed. To na fe modumuja. Odoma kuma chere maneme. Anything many Pastor Daniel anything e twem. A me de sunsum kase yebo me de bre wo no. Me sisu twan say Muslim fo ene Christofo ye baako. Apam baako ban yen. Abraham asefo. Samuel yeboa Ewrade nhyiram ye Abraham asefo. Enye eburonko ena dokoronko yenyina ye baako Ishmael ene Isaac yenyina ye de yen baako ye baako enti yemma ye ninya dan ena ho na yemfa odo enante hu kramoni a unuya no wate hu kramoni a unuya no Ewrade nhira wo Ewrade ntu anamu nsiye na me yadom na oba ade no wenfo metatron ede yen kwa kyenya ochina yebesa yeden ehia makraw stabilis obi adi na jumo divo Gideon na na frono odi foi na frono eti atim bom sam ni na da na die ni na mitro no ya ohun echi na ohun na nim Abandon is also money in way. But you are for no dear sick of four. I deep way. Let me forgive you the aircraft. Yeah, the boss of the answer. Papa, say a shower came in. Lucian and Canina. Shower Wana mi afro, wana mi esrewo. Ye baba Gideon ye. Sanka wama yesra bamwa. Akatamfo, omo memni yani musto. Anka yani mkwasiye. Fefa santuma. Ye baba uje ya fodi esikafo. Udi ya wansani bamwa. Ena me na afro. Udi mweti chino wadi e hinta. Udi unufwe. Yeko, baby, give your breath and you'll be the Kwamo. Give your breath and you'll be the Kwamo. Aya Yeko, baby, I'm a 7 1 day, you'll be the Kwamo.